Ɔsan so hwɛ judge kɛseɛ so. Ɛwɔ yɛn man mu. Ɔbɛn Coach Ogum. Paa. Yɛnya ne nteɛ sɛ Coach Ogum sɛ ɔpɛ two positions for every Kɔtɔkɔ squad no, ɔpɛ 26. Ɛno nti a mokɔpɛ Lord Amoah aba no. Ɛho asɛm te sɛ? Wo na woka ne mente for the first time, but menim sɛ every team biara at least two. Ɛwɔ sɛ wonya position bi, ɛwɔ sɛ wonya at least two. Nti sɛ Ogum kasa, is not far from right, because sɛ wokɔ sign baako na sɛ Nyame mma saa te sɛ bi a yɛne Hearts kɔ akɔbɔ na sɛ Hearts player kura a, wahu nsuo no wodam. Meba sɛ Hearts player kura te sɛ mefa sɛ bi anka du kura a, na sɛ ɔno kwa na ɛyɛ right back a, wane ba bɛbɔ hɔ? Backup. Backup bi ani hɔ, nti ɛwɔ sɛ wonya position bi two two so that obi kura a, na baako na ba bɛtake. Of course, of course. Ɛyɛ players ɔmu mpira. So it confirms sɛ Lord Amoah deal to Kumasi Asante Kotoko as right back no, wɔfoa so? Oh, so far as me, to be frank with you, me boy no, me follow no. But but pɛ expert Newton ne ka no. Analysis a wɔyɛ na mehwɛ ne TV Ɔbɛboa so na project. Wɔyɛ ne ade ade no sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɔbɛboa project. Ɛno ɔbɛboa Kɔtɔkɔ. Pɛ nea sɛ nea Newton esi digest Ɔne ne coach ɔda no, ɔne coach no, ɔkɔ twɛntwi so baako ɛ. Ɛna meka sɛ ɔno no me follow no saa. Ɔnfollow nti no saa. Ɛbɛyɛ den sɛ bɛtwa ka sɛ ɔnyɛ adeɛ anaa bɛɛ ba. Baso nkɔ away game, wokɔ breku nyina, wokɔ ɔlɔdi bo. Ɛna meka sɛ this year away no ɛhɔ no mankɔ. Last 2 years wokɔ ɛ. Ah, last 2 years mekɔe ba, ɛna meka sɛ manhyɛ da mfollow no saa na ma attention ɛdi no so. Na attention gyama no so. Ɛhɛn, nti manhyɛ da mfollow no saa nti, but pɛ your analysis no ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ good. Ɔyɛ nti good. Sɛ ɔka sɛ wɔba a, wɔmmra, because yɛ right back wɔ sɛ Akakote nko ara. Yeah, Akakote nko ara. Ɛhɛn, nti ɔbɛka ho a, I think sɛ ɛyɛ Sɛ good Blade addition. Blade so tumi bɔ right back. Ah, Blade Blade so. Blade tumi bɔ, but Blade naturally no yɛambɔ no sɛ ɔbɛbɔ two, biribi na aba na ɛkɔbɔɔ so, wate aseɛ. Na Ɛhɛn. Saka Dawda so deal no. Ei, Saka deɛ, Saka deɛ, Clint Newton aboɛ ne deɛ, sɛ ɔba Kɔtɔkɔ a, mɛtu powder. Agu hefa? Ne body nyinaa so. O body baabiara. Baabiara. Ɛnɛ ɛnɛ. Because boy ne deɛ, ɔne mahwɛ ne paa, ɔne this is ma follow no na boy a ball a boy ne bɔ no, Kɔtɔkɔ ɛnya ne bɛka ho a, na wɔda left wing hɔ na nka Peter Midu da right na mo cross ba a. Na wɔn na bɛkorɔ yɛ cross no. Ɛnyɛ Peter Midu ne ayi Saka no, ɔmo cross ba a, na strikers no na ɔmo ti Kalu Kalu so a ɔne ti na wɔn. Dabi, sɛ Kalu deɛ, Kalu ɔkɔ yɛ yɛ Kalu si ahyɛ new one na nka ɔmo cross ba na nka ɔmo pin hyɛm saa, because Saka no otumi hyɛ, otumi create, otumi hyɛ, ɛna nyɛ right wing nkwa na otumi bɔ, otumi bɔ mfi anim hɔ nso Ɔyɛ as number utility. 9. Saka. Yeah, Saka ɔyɛ good, nti ne deɛ sɛ ɛnya ne ba a, player baako a nsɛ metwɛn ne paa Ɛyɛ Kɔtɔkɔ Saka paa ɛyɛ Saka. Dawda bɔfo akɔ yɛ a sɛ ɔmena mɛka ho. Bɔfo kɔ Wonim sɛ relegation. Wonim sɛ nka ɔmo yɛ awia yɛ o. Hearts foɔ no ana? Dabi, wode nyɛ ha baabi ani Gold Star. Yeah. Ɛda no na mewɔ Atɛma wɔ hɔ na menya bɔɔl yɛne Hearts match, Faransifoɔ match. Man. Ɛna ɔmo frɛ me sɛ guy baako wɔ Sunyani na ɔfrɛ me sɛ mewɔ hɔ na mese ne wɔ Tɛma. Ɔse ka ho, ka ho, ka ho, na mese adɛn saa Saka ayi wo sɛ ne godfather ne ayi former player Frimpong Manso. Frimpong Manso. Ɔne ne kɔkɔhyia hotel bi ɛwɔ Sunyani, sika kuduo. Ei! Ɛsɛ ayi efiri wa so ayi ne ɔmo kɔ Saka. Ɛnna Saka deal no ayɛ hu. Ɛna akoa no frɛ me, ɔde too so anam sɛ Kwadwo kate kɔɔ nam sɛ mefrɛ me mpanimfoɔ. Yes, frɛ w'asikafoɔ. Ɛnam sɛ agya me pursue kɔɔ. Ɛna ɛna quickly ɔmo sɛ yɛ sɛ kɔsi akyire. Wow. Ɛna Nyame nkyɛ adeɛ ase sɛ ɔɔba yɛ hɔ yi. Ɔɔba. Akwadaa no deɛ, wohwɛ n'akoma mu paa deɛ a. Ɔkɔtɔkɔ. Kɔtɔkɔ no. Menim. Ɔhu n'akoma mu, wakɔ hɔ dodoɔ sɛ. Ae, sɛ menkɔ but ɔmo se experience the best teacher. Ahaa, nti boy no deɛ, kɔtɔkɔ no deɛ, wɔnya kɔtɔkɔ no ɔbɛbɔ. Na akɔyɛ sɛ sika na agya sika tumi yɛ biribiara nti. Yeah, fa me kɔ. Ɛhɛn, fa me kɔ no. Na Patrick Asiedu left back no soso ɛ. Patrick Asiedu ɔno ɔyɛ. Berekum Chelsea. Left back no. Ɛno nso currently Kɔtɔkɔ wɔ baako pɛ, Smart nko ara. Ah, Smart nko ara. Ɔno nso yɛ good, ɔno ɔnyɛ bad. Ɔno ɔnyɛ bad. Ɔno ɔhwɛ no. Ɔno ma hwɛ no kakra. Ɛsɛn Lord no. Ayi, ne kura deɛ ɔkɛ deɛ, me Lord ne deɛ, me follow no koraa, nti ɔno deɛ me ntumi ka bi nka no. Ba guy ne deɛ ɔba a, ɛba abɛboa. Yɛ left back wɔ na aba abɛyɛ two. Sese aka Smart nko ara. Meboa. Na de na yɛ left back, yɛ right back akɔka one one. Sɛ 21 ne kɔ, 21 kɔ deɛ a, just imagine. Nti ɔsɔ ɔno nso ba. Oh yeah, of course. Sɛ by Monday deɛ, ɔbɛda akɔpɛ Monday. 28 ɛna yɛ resume. Ayere so a Monday deɛ. Because yɛ start yɛ si yɛ season no 3 days ago. Yɛn yɛn start no na yɛ compliment of team. Yeah, 90% deɛ. Na aba. Yɛbɛdɔ Wrap coach it up. ase. Yɛbɛdɔ coach ase. Na wode biribi ahoforɔ abɛka kyerɛ Yeah. wotie. Ne ti deɛ meka ne sɛ meda Kɔtɔkɔ supporters mu nyinaa ase. Nso ndɛ mahyɛ white. Yeah. White a mahyɛ. Mete sɛ Jola kɛserew sɛ. Yɛade baako pɛ nti ndɛ na agya yɛdi yɛ anniversary 1 year. Yeah, phobia fo no. Yɛ yɛanom nyadoa yi na ɛbɛyɛ 1 week. Firi ha yɛne yɛ kuru sɛ yɛbɛkɔpɛ baabi Atena. Na ane agu nsa na yɛahwɛ yɛahyɛ yie da. Ɛbɛyɛ Hearts of Oak yie no. Aha, na yɛayɛ mede obi bia Asa so. yie bɛyɛ. Ah, na akoe yɛabɔ ɔmo agya ne ɔba no so. Hat-trick.